ebusuami ya yesese ntokwane sika twitwa ne sika wo no abedane bibi te se bronya acha se obi asori ana wo die na acha se obi ni ne yonku enya ntokwa ana ni nu enya ntokwa na ne first thing e ba na adwemu ne se wonkofa sekan anada de enfentwa no minim se ye huhum bi na aba be raye mu sese o se den yo enya African kwa na esi wa mano ne ensokra na asoma me kan eye gwaben asaman kese ana asemwe esi ye ewo Ghana ha ya chese ye twema ye funumu ma wo chese wo mo kuntokwa ewo bode ho ye funumu ma wo obiri ni nua ena kuntokwa ewo bode ho na ebusua wo de maye hwe video yi na ye mbra wo be hu se abrantie ya wewoi wono da fom na ne ye twa ne nsa nso ye twa ba konzo no so ye twa ne nsa ono so ne nsa no eda ho no mo a chese wo de ye hwe video no na ye ntia so enkranta ne ye de ode twetwa ne nua na nua no ba no a me kon ma se mo nyina di fie do no enan mo nyina fi ye fun ba kum a kire se akwa ya sam kese pa sam kese asabia ena de we pra no e wa doctor fo hwe no ena de we sabita fra che wa firi mu no nso no na mu ehonum no odi pa ogina honum na ohu de koso ene assemblyman na owo ohwe kwabwanta electoral area ewo eye Abisima Debra bomode atutu America bra sisi Facebook video no Jebita de ko ara nwuma ode agu honum ene ye wankasa be hu Dr. Sanda konso pia na oba anuanum infoni ena egu honum pictures no ye de agu honum anuanum ba no a won nyina di mfie aduonu enan na oba ena abehu se de ho ankasa te trese ensa no ne ayi trese ensa no otwa free wankasa ensa no ne de wuram honum no enuanum ba no ni ono so ahwere ne nkwa na oda ya trese ene ne jeans tuntum ene ne singlet na ese no a na bodju se kuha ono so ena wati mpanifo ewodui na assemblyman ohwe kwabo ntampotem hono ne nsem a ode tudwa ewode akoso ho hono no ehuni enti edian pa na beba na ebusua baako ana moja baako ebe kuntokwa ewo efom obi eni hono mo ebe twitwetwetwo ho ne sekan ewo bode hunti na ebusua asem ni chiemu no chira chese eye dia wewue dia yetwa ne nsa no wo be frɛ ne se ne ba just now say uhwema ni nua eba ene ne awuo no na wo si wo ne etwa ne nsa no so wo wefom a chese wodo ne no ba ya se ene wo ti se wo bi etwa ne board ye enti no ho ano si wan ne etwa me board ye na ho ene bo wode akohwe no kodu ho no na eye ne bei ena edi sansem mo ne no eno si we kwata na ade na odi nsehu sa ade na wo twa me board ye e board ye enye wo dia enti ade na wo twa na ye chirema eye dia na wo twa board ye ne ni so eye krakrakra ye se owo mental issues kakra enti ono de asema eye kitwe bi ese omo so no be ne gegegege be tese obe take you over where you expect the issue to be obe take the cry high cry enti no ni nua ne confronting ne sa no wo se wanti ase ne enti a wo bisa ne enti a wo twa ne board e no bisa sa na board na de enye ye nyina ebusuafo enye ye nyina ye de e na branch ne se de bi we unim se mi masase mi mefuo e na me do me ye ma de enti adenti e na wo ba na obetwa me board e na nda ne ntokwa chese wo mo kwan ne na we me board e me fa ma me board e me fa ma e na chese de wo wuo no e mo mudi kan efa se kan di twa akoeni nsa eye ne papai ensa efi so na se omu nyina ye young boys are between 20 back 22 20 back so 24 years wo mususu na se ne uncle no but oma beye the same age mate into no na chese oma beye nuano and wo twa ni nua nsa efi so wo twa ne nsa fi so na chese moja hyew nti ena brantie no so de ye den odi moja hyew ne twitwa ne nua na chese ono so ahwere ne kwa na busia mayenti committee chairman na sem ne nchechire mu a wode cheche asemi mu be 11 na me ya asore na menya akọ efi
boys na ba konten te me peke na me ka zen so mpa to me ya sori nti me pon a me frɛ no te me pon a sori ba 11:32 na fe mi se ni pa na bobo chenku okrunim me asem na asi kana me frɛ no ofrɛ me wa sori no ebisa ne sa ofrɛ me wa sori na dan asem na se two boys na akotwitwa obo obusi ama obaako nsate eda busi na obaako nso eda ho na omukọ na okasa ba ne condition na nyekura yo ka tra me na me so me frɛ me committee for me unit committee for na yekọ obusi ho yekọ na na nsa na da ho ba nipa na de na omo de ne kọ Asamanka government hospital ba na ne nsa sin na da busi na the other boy nso na ono nso wawu ma me frɛ police tinura na police ba na mbefa body no ekwa na so mo ye nuanom kra omo ye bushia wo hwe bushia ni mu a na nia wawu sisi a na be ya ne ba ne nia ne nsa atwa no nte de se ma bushia ba ko nia ne nsa atwa ne se owafuom na oti se obi twa ne body nti ora ase ko ho nti okwa na okoto ne wawu no na omo pepere body no so nti apepere mu na ne wawu no tam da de nti o ma ne nsa so se odeje na otwa ne nsa no na etofom enti na chese busua asem ni nyina no ne se ye chairman achurch mu na ebusuafo se sia no de ne se twa no ye de na kwakoto Asamanka se government hospital na ne wawu no so no ya pene akoto baby a ye be pene krabia na chese wo ya branti a wota ha adwen pa ye so otimi kokente obi fie ebusuafo ni bi fie no wa kente fie ni ye ne dia wa pene o de mbro betwa o se kan ya otimu se committee chairman yi kan wa ka twa ebusua pani se wo mo mpe bibi nye wa branti hu na nye sa adakro edi mojasem na beba a wa kan still one more year ho hwe je so obi esuru branti ero eba ni mu saada ene so obi entimi meno otimi ye nema wo ben na hwa na obi twitwa but waka ebusua pani ni ebusuafo nya ho hwe besi ne enti wono so de oyinani a wo hye ni dem a ene asemwe ede aba bebra no se bode hunti wo mo konto ko odu ho no na che se de esie ni na se ensa no na uhu o video ni mu se eda ho no ma de aye ne de omo de kotua su a enye ye bio na bujafu nso na yame adom wetimi ewu a woda ho no ye se ebusuafo aso bedwo omo ene saa kenten hunu ni enema ya wode tete omo omo aso bedwo omo pa na ebusua mesre ade nti na woni hunu aka ne nka ye nim se woni hunu akwa eye blow to blow ene wo bo we na we so bo waso na we so atwutiri we na we na se die Teso obi kokon a first thing a ba ni tim ne se kan no afa no de ahye ne ho no de akwa kokon to pa no putting it in their mind say me kwe ni pay me meku no because okọ kwan so nyina wo ase mesi meku wenne me na wo ya mesa no meku je se si baby awiase ne du no fache eni hobio fache eni hobio mejemu manenka eni hobio se we aye me bibi ami nyina me dan no na me ntoma no na no so ntoma me ntoma no so ntoma ne me e ba ne ntokwa eni po pa no bia ba be pata na tu atwa na ebusuafo atena se ne aka asem na atwa se ebi ni hobio se ntokwa bia e beku bia ye dade eni etuo aden na ke se ba me sa aden eni na ye dia ne ye ho yesre se obufu akoma no se ne atie bia no find a way to control it na enji obi nkwa efinisem yenim se obufu ba e wo se ne ye but some of us we know how to control our anger no matter how higher the anger is we still manage to control it so try and manage to control your anger esemo panya se obufu e de ye nyina bokwa kodu baby se yedu ebufu be ma ye nyina ye kunkum ye ho a obehwe asase so na aka nipa miensa pe no mo na namso enti mesrem mo ma ye ndodo ye jamane karo ye starting far back na ye fa emmo ye bra na ebusua aha na meja mo esi forward nche bra na subscribe be so wonya nya ya na Facebook follow your IG Twitter na Facebook na share to other social media platforms are also na we wish so we hear this and after so we share comment and so many odoso any aso be so any other pictures
medamase makram media ene akosua pokua answer AK Queen 1 apa oso a na follow yensa makram da sende message ya